Anopanonsia abogana de shimama mamuni na chimama kwaba. De Ahenkan 93.3 FM Sabrasu. Eyen samadro SVT no abesi anopai ene mesi adwade ba besom se. Anopanonsia Ahenkan Kasiebo na ensam no de obetie bi ene se. Endo da enmunyam hwedwumadie bi koso ewo biaye Ghana mampani odikan eda ene niyama bia na owo nkwamodidi dwuma. Sanso enendo da Ghana mra hyebje fie onimnya for James Jachikosin wo mani suai eso akofenam suai kuta Bible suai se ampa oba mra hyebje fie no aba bedi dwuma na bibia ode afa ne mra kwan so ehun nsem so medinam enne anopai na woma edi nuane ko entwoso school awudo mu no ena semikin wo mako twadwadwo akosu aguaban so anura enya sem ketwa na wamu chinsa de sabi ombibi ato musu awe ho pa medimusem enam ebrebama metrabosompo akobi man so akofo no nsem so aba kase enyumeku eboaso asena no payi eye rich drop natural mineral water eye ku bi a womu nsu omo ye ne se unya binom enom a wo be hu se eye ho adwuma eye nsuo na so esan so man kwapa mepa cho bi pesto han ebre safatem no obete ehun nsem Empress Empire and Pabon so somasini usika femo na pay dimechi wo Facebook live and YouTube obehwe Ahenkan 93.3 FM na odwadwe nkyere guon mo Facebook uwia na afi wa share afi no kra no na wasan so a like na aya kono enu ntino dimechi wo Facebook and YouTube information centers kase ni hwam enene de enemu dinti womo ebru aduonu mu kwaduosia ebi ewo bono mantemu ebi ewa santemantemu ena dodo na wa epue mantemu na epue mantemu no agona twafo information center wachem abenase assembly member enshonwa edine dia papa no obi antumi no wabiem se dija okọ achimbotwa adwo inframa ono nso abiem okọ achim asene a mempasem information center wabiem ena ba konso asene bangalo adwene ba ku photo information center wabiem kolem ono nso efa kase live okọ achimchiri menken ya nanasofo ono nso abiem okọ achekruma wo mabiem etwere so zevo aebi ahwe ehonum na no aebi afo ehonum na wo mabie makase yi wo mo efa ne live me din edikwaku enin kusi buadum afinsam no ni nkyeremu enin fitiase yengo Ahenkan FM what wasum okọ asen not abeto ampeso aso a womumra hyebedwani abre okọ tintim nkrata wa fimpinu ne aduonu 2020 se obegina na adehye atono so aba no akomra hyebedifie no saa abre no na enkrata ne bibia kire se osanso eye Canada ni na owura ne si wa frase etu anamon se o ma wo mati asese onye Canada ni nanso ebre anasa enkrata enka wo so onya na edimu no wanya sankrata no ene papa nya kukuduro ekofa Ghana nkrata se oba begina se mampani mrahye na okọ ye ya womto aba ne ye odinkunum no ena afi womko gina saade no so ena omo kire ne se Ghana mamna no emma kwan se oye obi emman so ni a o san ba be pritumi ewo Ghana enu timra ne makwan nam so amani tumi ye gifre ni semsem na hyebdwani nti osan ene ye na be ye pe obeye ordinary Ghanaian na enu nam so mabato commission amamra ne amane kwan so ehihye by election ewo June bosomene de toso aduonu nson ewo so munya mra hyebdwani no nso wo mu cake aye che o memro munya o de na afi mra hyebdwe fie adwumadie nso obi obeginem amasen notfo by election no eba so ewieye no na onumnyafo James Jachikosin ono ena asa aba bedi nkunim ewo by election ekoso ewo asen not no na no nam so amendrada emra hyebdwe fie Speaker of Parliament Right Honorable Urban Kingsford Bagbin emani sai amamre ene amane kwan so fe o sai mane ye fe eya kono na eno ena owura James Jachikosin na Speaker of Parliament aka ai na no sa so ai James Jachikosin ye ntie de course e o ma hyebde fie I
James Jachi Quason, having been elected a member of parliament, having been elected a member of parliament, do in the name of the Almighty God swear do in the name of the Almighty God swear that I will bear true faith and allegiance that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana, to the Republic of Ghana, as by law established, that I will uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Ghana, and defend the Constitution of the Republic of Ghana, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. So help me God. Ahenkan FM. Onipa Moti says Speaker of Parliament Right Honorable Alban Kingsford Bagbin. Ekano wajeso I James Jatukwesen having been erected ojeje Jesu fefefe no onimnyafo James Jatukwesen mrahye asen not for asan enya no ne na mote se wo so nje de weso ya wie wababe Ghana mrahye bedwani ewo mrahye bedufia ojinmu ewo asen not owura alanchematen abribi atwam na oyoswafo hwe adwadie ene fididwuma so former trade and industry minister na papa di nadwuma ato ya hohonma no tintim krata ba se Ghana bema bebi wa meni na monje asoye we ya mode shemensa no mentumi endi animu biem enti papa ne tintim krata ba ya o chese adwuma no onye biem na sana opeso obeyi ni ti eye campaign enya brema no ho eden onya brepa ye ne campaign ti se de wato boama beans eno ase onya botre emme no enti sana orala ntramaten on party tibia ne ene brase bese no odna adwuma to ho enti onimnyafo alankojo tramaten samikin na ni abrepa peso tu franka ema NPP amanyoko no enti no afrase ebontoa na ode adwenkyere bi anu susuofro bi aba ono de ose Ghana 1992 obia person ni asiahene na tu ahene delegate kasa ache okone mpeso aso ekone baako Ghana mpeso aso nsu ye omu mako ahanu eduosun 275 enti obeko obia so baako de bia wo meto no na nini mo ho obi owo baby fufuro enimo nyonko wo baby fufuro eni to rala nkojo chematen se ono no ode strategy fufuro bia ba eye constituency delegate deba wo kire se constituency delegate deba no ebia achimda constituency ebia achimswado constituency ena ebia sinema so across constituency na waka munna miensan na waka esiahene na tuahene na bom na munna makohye obaako biae baako na osesa adwenche odiaba ene susu odiaba wafrase edin odwuma no ose beboa pa ma se bi obi wa sinema so across obi wa achimswado anabu odan na se ofre omunna no mkohia eboma osi die onim ne nyonko no obehu no wombetumi asan somo adi nkomo afi ombetumi ehu amfo chairman ni oda chairman ni swedo chairman ni entine ekobasa enanfofa ene enkabom no ebekoso emu aye den papa enu ntino ru alankojo chamatense ode constituency delegate deba obekeka wom na bobom ebia miansa na wakama bom enan na wakama bom na wahia mo baako onko ne baako na agro de ose eyoyo ya wafrase ewo nkramompuni mantema all disa anamoya na NSA ofrase koshia ayewaso east ayewaso west ayewaso north na afi central okoshie mu esiahene na tu ahene nina ewo Kaukudi Park ewo nkramompuni mantemu eno eye endrada na dwumadie ekoso ne ho ena owura nkojo chematen ka kire esiahene na tu ahene se mo hwe some this strategy by on say boa am say ai ena o che say we ye ne nketo we ye ntete ho na enimde ne kwan a mefa so abu oman no nyame asome ho dae pa enu ntimunya mugidie na monto aba ne mame na mentumi ntu franka na se mitu franka na me baba yo mampeni se hwi nimde a me de afrase ye sade we no ebeba brusu ntoman no me bu no fofofo kra
constituency. Who by his was young man? One was your own. Now, who did him come on? And I'm a one. No one was a watching him. Get a much now, so. Actually, when Mr. Ramon, the Binum Namoka, already there. We'll be about one constituency. I was with the formula we are being. Once I can you be I can you be an hour. Now, the formula, and the winning power there. Now, me, have some more. And the one family go. One sister, one payami. Now, some more payamia. And people will break the eight. Mo Mr. Formula. Onipa amotini ni eyowura Alankojo Tramatin aka Alan Cash bribi atwam na oyoswafo hwe adwadie ni mfidi dwuma so ene de na ni abrepeso tu franka ama NPP amanyokunu eno achi na Alan campaign team ne member baako onimnyafo Ben Aye enso kyerese enekre owura Alankojo Tramatin hwe constituency delegate there by ikra no sumahu ensakraye deba sana se papa mu ma ne tumi no be mampani a odin sakraye kese pa ene beba na osi we no enye sunsuanso no eno ani o se bi obi free constituency bi no abehia nipa wofro o miamia oduru bi no osi da bi dachi bi esunsuanso no ebedoso titiri se bi a wo ma ba aban mu no na obi hia bibi wura ne officer oh youth organizer oh sika organizer onie na afi nkomotwetwen ayefu na asan yede ono nso edisi etu so we see new arrangement now the transformation because we are seeing the second year as a new no and one you can get a different resource the bia and one because why result like that but something different there now so you be so for the 1992 the bia you call delegates in so you call you call say near garden but kobanisa na you say and as you arrangement you say basa party for no hardly no each other to be anymore bia ne constituency home na o neighboring constituency kra no e bia chairman o home no na wonim no organizer o na wonim no so you organizer o constituency A so na wonim organizer o party B asunsun so anso bi ne say ye ba ban mu a e bia wo kɔ government appointee bi office akɔpem wo kra uduru ho a na ase onim ntɛm a wo hwɛ kra no ɔyɛ dɛn na ɔmbɛsɛ obefi ba sɛ kɔ ba sɛ party for no tɛ di ye ho kita ho a then organizer o party or constituency A any appointment bimpo now so you organize our B and now say oh yeah secretary or constituency B call the office you say oh yes assume see na be the manioma eko wano party same onipa amotini ni owura Alankojo Tramatin campaign team no oka ho bi odumnyamfo Ben Aye enabusia mote nini na meto amensam so na maka wo se wasugusu ya wutie anopa no nsia kan kase ewo Ahenkan FM what wasum endrada ade bi ekoso ewo nkramumpuni mantemu enkran de se na Ghana ska na agonti ade ti ade sabia no asemsi ewo ho se ye papa ana se ye bone endrada se na nado ekoi ayi Kwame Nkrumah Memorial Park osiesi ono ma ho no ya kono si omukobia no eno ya sempa na omubia no asemboni bi nso koso ewo bia foforo Semikin National Food Suppliers Association edi twi enesa eko National Food Buffer Stock Company no wo ne aban ene wo ensan na aban ema wo madwuma no mo nso apenuane wo mo pa no mo de ama National Food Suppliers Association foi no mo so de akọ entoaso school saudrum ene bia wo say enuane ni bi kono no mo so de kọ na food suppliers foi say buffer stock for de omoka womu ntua na ase womoka no ma de dom no ma jai no ma ekodem te sa ko de no ma jai omzi na no June busum ne de toso dumiensa womu ye so mu twumume eno moka se o munyai na sika no ye behwe na monsaka musika pepepe ena womu twentwen so a womu hye womu dapotin bi se sika no womu sabeka womu sanka ena omse san de na July busum ne de toso 9 ye be san twumume si ensanka sika na ampampa enrada National Food Suppliers Association womu twumume eko National Food Buffer Stock Company emu koma bonten na na ekohwe anyasem ketoa woma twetwe placards anioma gugso ebi ene se oh sika krabia wodro etonton ye japade esanse
eka yɛde wɔn omuntuai sanse sikom kɔgye de yɛ nnwuma no ebi de ejapade kusi awawa ebi nso atwerɛkyerɛ sɛ muntwa yɛ sika na asomdwe emra ebi nso atwerɛ sɛ aban no atua badge sawodro ma akoma kudumiensa adan na buffer stock for mu nso matua yɛn suppliers no badge ma akoma kunsia pɛ omu bisa wɔ mo ɛna mo san twerɛ biem sɛ Mr President ɛyɛ nanado dan kwakufo dɔm so mo srɛwada ka kyerɛ buffer stock for no muntua yɛ ka entina so hwema National Food Suppliers Association wɔn de wɔn dan National Food Buffer Stock for paa sɛ ɛka wɔn de no wɔn mfama wɔn abusua amane a yaba de boni kofi Yesu ɛto free nkran nkran ɛba bɛto yanim ɛkyerɛ sɛ National Food Suppliers Association ni Buffer Stock for de wɔn ka awokeka buma bɛyɛ Ghana cedi no 270 million ɛna Buffer Stock for ɛde National Supplies for no ɛka ya wɔn ntuai ɛnu ntoma 79 sɛ wɔn ntua wate obi kura so no aba betena enkran ya nanso ɛka ne ntua ɛna aban twe wɔn mo ɛna sikakra bia twe wɔn mo ɔmanfo ma wɔbɔ wɔn bosia ɛtwe wɔn brɛ wɔn da wɔn na Samokaya a press conference and a car say yebe picketing waha. So man face can in 14 days. 14 days to do no man face can and I'm afraid say entry sign. 2 weeks time this can be a chance can emba. Tiawa tiawa is can a paje. Areho na wa mo bi ma mi sugu su se ya na oni obi atwe mpena kra na waja no so gu su na tsen na wakɔgye obi aye adwuma mo na twanka na wontwa no so gu su eno DP double punishment entino National Food Buffer Stock Company eni dim aban atua mo ka omo se aban atua mo 13 batches na so mo batua food suppliers no buffer stock for mu tua 6 pe ento mu bisa za de aka na afa hemfa de aka no afa hemfa eno no be 7 no eno na afa hemfa entino mu ntua mo ka aban de wadi ne huni entaka National Food Buffer Stock for no mu na mu ntua suppliers ne kanti mu na suppliers ne dan mo ti mu ntua na se ya tini so gum so ne ni na enyo enye Bible say nsa enye adwuma ni kwanse didi na obi aye adwuma na ma ni didi de se ne esan obenya ho asotwe me ba be ko obi man so na obi man so ne de we de bibrem ha ya ehwehwemu abetodwa se afiyai ensu yiri akum nipa bebro apem mienu ansa na mekom na ma kyerɛkyerɛ amanya wodro a wo mu na ewom bie no me pacho rich drop natural mineral water eye ensu a se onya bi titu na no pay te se ensu de ye mani padua pa ensu eye papa ti do asole no pay a se nka wo national ayi rich drop natural mineral water na nka wa pebia no onuma wa bon se uyo okay papa utina ye oya awe uti yo ya bubobi na da onso na ekọ ai entino enso wedi emuti esanse senior Patrick Owusu mano timu pekuta na odi yenso no se wo ben pa na ne din kuma ayonso no obetwa koma obiaso obia no mbi yes yeso ben kotwa na unsampa ne bon no emu wa pa me patronus rich drop natural mineral water eyenso bia emu hwam ene yenso bia man no twitini ye pa filter was also sun on time oye afi odi akoma Ghana Water Company Limited omo hwem ahwe ne dwumadi mo unsampa bibia ginagina so nti onye nsuo ne manipa no National Food and Drugs Authority FDA nso agye atum se eye nti nsuo no onkoso nye enti rich drop natural mineral water sa no peye ma no gusu american sisi be hwe abobo ye atwam na India forecast bi nso twam ni na ensuo nko a omanfo ene elder san adentia eyade pa odi ade achi ko dan bisa se pure water ben ne gina so pam pebia nom sheda bisa obeti rich drop obi anka rich drop na sensu ufo no mutwa no ne bushani a
tino obianzo mfa no sabenkum enkyere na jafie na mum rich drop de ensuo no eye nsupa emu unnom a what filise wo num nsuo me pa cho enkrabata no eye ahodro mienu baako ewo kasoa CP ena baako nso ewo achim aboabo Peace Town na ensuo nso de ya eboa pa onse waposo te se wabatwa okotodwe ene ebia omiamia ahodro bi no waposo no wota num nso na sensuo wedie no mu a eboa ma utumi ekoba eye active abribia entinzo de eboa ni padua pa owo achim adenchensu owo achim aprade owo akinkansu owo achim ofuase ayerebi owo across manso emia bia owo achim so aduro awisa manso baabia wo bia no tie number we ne frekeke na car ede beba sisi a oda opebia no won sabeka o store ye de bebreo ena we nso to a efu nti utumi ton enya okakrawa na bibia koso pa 0241 666 508 0241 666 508 ana 0555 250827 0555 250872 me patrol rich drop natural mineral water your bomb man say always rich always pure and down Empress Empire and Pub ono so enso djuma no die batono ne de nya pure water eno no so nyo no ankasa na etwa na emom wo mu twa won kran a factories awodo na we ye bottle water wo mu twetwa won kran factories na no mo de abre no den enti Empress Empire second factory ewo da enti no ko to hono ma efu papa ukotu a odebema wo oto no ba konso a odebema wo ope awake mineral water ubenya bi wo ho and mineral water ubenya bi wo ho vortic blackwa active nina okono ma ubenya sanso we nyina bi ato ewo Empress Empire no ye bottle water me pa cho kope bito na ne bono so eda fompa ensa bia ope bia nso wo mutubi ena wo san to bi bodwa ho de akoho wom de akoho nim ebi ho no mo eno ye Empress Empire na omo pub no ne din edi A2 pub ewo achim odan ba bia na kane always spot ewo na eho ena A2 pub wo A2 pub edu kwasi da bia oye mutuo special enti akodibi na ho emao na akranso ni nye kakra na de bia no amuna na akranso ni amuna de bia wa regari so kinzi sa o ma akran fili kakra eye edu kwasi da ne abusuan pie na monko A2 pub enkodi mutuo special me pacho Empress Empire wo Sunny Star Plaza achim dan ene aboabo kwantempon so ene mubutuo for 0241456669 0241456669 na oni omonkasa obi pe store ahan obi epe container store ahan entu obi ewo achim aboabo akosi achima sene a empotem ba bia free 0545 950502 0545 950502 na one no ending sa woso sisi a ebusua afi me to ansam no so na we de ebibrem ni na asem ena me ba beka na yenkoi Ahenkan FM what wasum afi ya ye afi mpinu ne aduonu miensen 2023 ye obeti ye radio so titru anopa obeti okoman mu ansu akoyira fa nkrofo akoye sei na eno ena meteorological history for ede akontabuo ababeto dwa wo mo kire sei afi nku afiti February bosome ne da etosunum ewa afi ya mu no ababesi ene July bosome ne da etosu enum no ensu yira eman homene so ewo Africa aman awodro bi mu no ediawu ekum nipa empim mienu ahanu 2232 ene ewuo ewo nsu yire ho na omoto so se enipa 2019 ene eprepre modern enam nsu yire a eman homene so ewo ebibrem nkwa wo san so to aso se enipa ensu eyiri ya se ye hwehwe bi ye huom no enipa efamu yirai enso enenam 2542
542 na esensuo edi Africa wu afipa na wɔn kyerɛ sɛ akonta we no ebibrema man makomako dunum pɛ ɛho akonta no mode aba no na aman dunum no wɔn nie Angola, Cameroon, Democratic Republic of the Congo, Ethiopia, Kenya, Madagascar, wɔn na hyɛ yaya mrebi no, Malawi, Mozambique, Rwanda, Sierra Leone, Somalia, South Africa, Tanzania, Uganda, and Zimbabwe. Enti aman dunum we nko ano ensuo kum nipa 232,232 ewo nsu yire ho afi nko an ena 2,542 ayira ensuo ni tote ye hwe mo yehuom so makogu hio yehuom adan a eseye eye 145,966 ensu yiri no ewo aman dunum o ebibrem no adan 145,966 womna condemned to grabu nina assess intimadaroma ensu yiri ya ye ka ebi mumfi no aya momo yenhwe na ye mo ho ban Ghana anhye den ndi yawu ha na ha ye banso enkum enipa san Blessed Sun Man 2 p.m. odi free Facebook live na bo say o hwe kase etie papa happy birthday nkoma inshira abena Dorothy awo Brema UGC o say dear Dorothy enjoy your day from your uncle 2 p.m. mo na se ba bia onipa wo berima na o susi good morning kwaku o say o hwem live every Achimbegro wo Fantiakwa North district o say Dr. Akoto goes vetting today tidie ala ni Dr. Baumia ni yimako vetting akoka enya nkwa na ohwe owura Akoto na ohwe nanim nne ekuafo owura ono na ohwe nanim tinadwe nche odi aba eno no se na grassroots no epe to nom de ne beba tidie owura ala nkodwo tramate kana no pendie ya omfa na asem to baby kra aka Kintampo BMW that's Master Planner Junior Kintampo o chese bra ku o enjoy kasian papa na no pay no se Dr. Baumia he mo ya den ono na bedi NPP party nanim 2024 na odi omanim so ondi omanim maginchia emeye that's me Dr. Baumia BMW dabi obedi monim esadema bu enwatwinu se gen enti Kintampo BMW na dwenche odi aben na no pay eno no o se enchiaso nkonkoma Dr. enchiaso nkonkoma Reverend Charles Owusu incoming in Kranza North MP esa fiodie asofo no bebrebe yomuti wo MPs no mu tino ono so de ode fa Facebook live bae eno no wo fa yaw dente ewo asene zongo ono so wagikase atumpreko pe yahoo ene your birthday nti happy birthday to you nyankopon shao achima na maso pama the youngest talented fashion designer in Eastern region nyame shao pa meko na machi atwa so mi producer nano pay Kwame Asante aka Sir Charles achim akokwa so ne achim takra se de hye a edumre bi omde adwe ho no ene simfutura no kwan nyame shao pa enche mubenku ta Billy Man air technician on duty me din edikwaku enin